Game no off sɛ yɛ mmɔ yɛ bio. Players obi antumi. Sɛ no ɔno abrɛ He is the deɛ a. only player na ɔde energy ba yɛ team no. Coach nsɛ no wabrɛ, waka nkɔsɛsɛm afa no ho adi free. Kristo ti mo yɛ sure sɛ ɔyɛ broni? Ɛtiɛfo a mo te ɛnɛ yɛ yɛnfa solution bia ma mo nti asɛm no da bia kɔfɔ bi tete Facebook no sɛ ɔmo yɛ mo se ɛna yɛ mo ma yɛ ni solution bia. Ɛnɛ yɛnfa solution ama dɛm ma nya ne ntiri yɛ ba ha o. Wonim sɛ abusuapanyin tu wopɛ sɛ ɔyɛ research papa biara, yɛfrɛ biribi problem statement. And if you go to the universities, especially sɛ wotwerɛ wo masters a, baabi a yɛbɛ fail work ne saa no ɛyɛ problem statement. If you are unable to state the problem, for problem. which you are researching, the lecturer will not accept it. Obiara ni wabɛgye ato ah wontumi state problem. Wɔsɛ mepɛ solution. Ɛnɛ problem ne neɛ ba ha, yɛmmɛka solution bi a yɛmpɛ sɛ obi de ne nsɛm bia bɛbɛ so, ɛna yɛ a monka solution. Hɛ, yɛtena kasafidie so ka nneɔma yɛyɛ a ɛbɛma Black Stars Ɛnyɛ ayi no. nnɛ. Ɛnyɛ nɛ nti nɛ obi ahwɛ no wamɛ disturb yɛ sɛ ɛna solution ɛna monka so. Yɛni solution bia. People are paid little. Firifie akɔ AFCON no bi ne air ticket a ɔde kɔɔyɛ no ɛyɛ paid by Media General. Hotel no ɔda no, sika a ɔde tua hotel ne ka ne aduane a wɔdie ne ka a wɔfa ɛyɛ Media General sika. He works for us. Edward Matthew Odai, DJ China ɛwɔ hɔ, he travelled on the budget of Pepe Suarez Media. Ne ticket Emirates ɔde kɔɔ yɛ ɔbɛsan de aba no ɛyɛ Pepe Suarez Media na ɛtɔɔ yɛ. Hotel ɔda ne biribi a yɛ Pepe Suarez Media. Nkurɔfoɔ kɔɔ yɛ a, they went on the budget of government and the people of Ghana, taxpayers' money na wɔde kɔɔ yɛ. If they cannot find solution, nobody should come and disturb me with solution. Akɔɔ na nanu wɔfiri akɔɔ yɛ na yi deputy sports minister no Fie. da no ɔne DJ China for the same flight na business class ɔno. Emirates no na ɔmo tena. Ɔmo ɛtena business class, ɔmo mmienu pɛ na tena hɔ, ɛna China mo ne boss kankan board mu nyinaa wɔ normal seat wɔ ha, economy hɔ. Saa nkɔfoɔ no kɔ no, ɔmo kɔ ɛnyɛ ɔmo sika na ɔmo de kɔ hotel. Ɔmo da yɛ ɛnyɛ ɔmo sika na ɔmo de Ɔmo kɔ da bɛsan yɛ koraa gye pɛ so dɛm ɔmo aka kɔ na ho. ɔmo decide sɛ ɔmo bɛfa guest ɛne ɔmo ada, ɛnyɛ ɔmo sika na ɔmo de bɛtua. Wɔn mo nya solution ɛmɛsi na wie obiara ni wɔn bɛbɛ disturb yɛ sɛ solution wɔ ha o. Ɛnɛ no nti ne yɛ wɔ ha na wɔtwe yɛbɛyɛ adwuma pa ne yɛ solution na bɛba ɛberɛ a yɛwie problem no. Ɛne when we finish with the problem, wɔn kasa bɛho solution no baabi ɛda. Ɛti nnɛ ba a yɛbɛtena ha yi ɛnyɛ solution asɛm. Sɛ no nti paa na wayɛ wagye sɛ wobɛti yɛ mɛka solution, yɛpɛ sɛ yɛ point problem ne kyerɛ mpanyimfoɔ no. What happened? Oh, Ɛno a game no. Mesi coach no ɛsɛ yɛkyere ne yɛ investigate ne sɛ watwa bet, ɔmpɛ sɛ Ghana bɛ win game no. Why did he introduce the Ayew into the game? Because ɔmpɛ At sɛ that Ghana bɛ time. win game no. Deɛ nti a ɔde Richmond Lamptey tena stance mu ɛma still two goalkeepers address yɛ na onim sɛ yɛbɔ a half fit Majid Waris a ne profile na ɔde kɔ, and the next player ɔwɔ bi ɛyɛ ɛ ɛ ɛ Lamptey batɔte stance mu no, ɛyɛ sɛ coach no wɔyɛ na so ɔmpɛ sɛ Ghana bɛ win. Ɛna mímí sɛ mi suspect ne so wɔtwa bet, ɔgye $50,000 a month. Gama ne ba na kakra bi ne wɔdi one year. Wokeka bɔ mu a. Ebi a 50 50 ɔde atoɔ saa nya $500,000. Ɛkɔ twa bet, wotwa bet $500,000 sɛ Ghana advance, ɛnyɛ sika ketewa na abɛnya. Mema adwene mu sɛ coach no ɔtwa bet because coach no ɔbɔ ne tiri mu pɔ sɛ ɔma Ghana ɛn qualify, ɔma Ghana nkɔ n'anim. Ɛyɛ adwempɔne. Ɛna Chris Hughton tete bench hɔ abusapanyi. Ɛna Ghanafoɔ mmienu na ɛka ne ho no, obiara ntumi anka hwee. Yɛabɔ ball 45 minutes, 45 minutes. Ghana The ladies. best player in the Ghanaian setup ɛyɛ Joseph Joseph Paintsil. Paintsil. Ɔno ne first player coach no ɛba ne tirim sɛ ɛsɛ oyi ne firi wɔsɛ bɔyɛ nabrɛ na oyi na firi mu anka ɛnyɛ problem. Ebi anka adeɛ na esuni ama ɛba because you want the same energy for 90 minutes. Ebi a ɔde Osman Bukari, but you want the same energy ne wakɔ akɔfa Dede Ayew de n'abɛgyina bɔɔl no so ɔbɛbɔ 45 minutes. Coach no ɔsan ne Dede wɔ problem, ɔpɛ sɛ ogu n'anim ase. Na sɛ Dede nso could have told the coach sɛ coach ne pɛ dabi sɛ de ma mmeranteɛ na ogu Dede Ayew anim ase because Ana. sɛ coach yi decide paa sɛ bɔɔl ne yɛ bɔ no a, after scoring one goal, yɛ withdraw yɛ ma Mozambique ɛ dominate possession, na coach ni decide sɛ Dede Ayew amɛbɔ 45 minutes. Dede Ayew, the whole season wabɔ 31 minutes. All season wabɔ 31 minutes. Coach ni sɛ Dede Ayew ɛma mɛbɔ 45 minutes no, ɛkyɛ sɛ coach no na ɔpɛ sɛ ogu Dede anim ase. Ɛna coach ni nso nsa mpɛ sɛ Ghana bɛkɔ n'anim again. Abusuapanyin bere a second goal no tɔ ɛyi penalty, the second one no tɔ atenam sɛ kim ahopepere sɛ Jordan ahyɛ Amate second sɔre goal. Sɔre sɔre kan ho Amate sɔre eyi Alidu kan kan munkom munkom. Na mebisa, yɛa concede corner kick. Yɛn ne yɛbɔ corner kick ne tiɛ. No, ɔyɛ Saa time substitution. yɛ change defender. No, ɔyɛ Ohun substitution. speed bi a mate di paa because no Me ɔpɛ see. sɛ ɔbɛ cover. Steve O, wonim sɛ Yɛ bɛyɛ coach mo yɛ 15 sure sɛ n'adwene yɛ. 15 Biribiara years yɛ ago correct. ɛna Coach Kamara ka kyerɛ me sɛ, Coach Kamara o, ɛka kyerɛ me sɛ wo concede set piece a, you don't make substitution at that time. Yes, ɛbɛn. Unless ebi abɔ no wo lead bɛyɛ 5-1. Na ɔpɛ sɛ ɔde waste Ɛna time. apɛ sɛ o waste time. Because wonya yɛ substitution a, player no ɔba mu no kwa no, ɔmo a ɔmo gyina mu no, concentration obi a ɛkɔhwɛ no, ɛfɛ no ɔba yɛ gyina ha, yɛsi gyina ha, wo yɛsi n sɛ normally coach sɛ soma players, by the time ɔbɛ deliver saa message na no wa confuse ɔmo, ɛno deɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ no, wobɛhu ano opponent na Ɛna referee this ne coach nkyɛn. decided sɛ ɔpɛ so ɔyɛ saa substitution at the time a mo nsɔre na busapanyi, coach no ne ho anwanwa. Ɛne sɛ Time a yɛbɔ game na yɛ players a ɔmo bɛtumi ahyɛ goal ɛne ɔmo a ɔmo defend number no yɛ pɛ no 5-5, yɛhyɛ two, yɛn concede bi. Bro decided sɛ ɔbɔ seven, Seven defensive minded defensive-minded, yeah. players no, we conceded two goals. Coach no wafa adwene, watwa bet, ɛsɛ yɛkye no. Na woka substitution ho asɛm. Wo sɛ woyɛ substitution a, coach ne ntwɛn ma wo nkɔduru baabi a referee ne ntwɛn ma wo nkɔduru baabi a ansa na wabɔ wo sɛ sɛ yɛ mo. Sɛ wote si ma Nti ɔwura hwɛ park no. Amanté park no so a ne yɛ bɔ kɔ wohu speed Ah, ɛsɛ wote Usain si Bolt park. ɔkɔ 90 minutes. Okay, ɔmo Yɛ coach no- ɛyi streaming ne ma hɔ. Okay, ka meyɛ adwuma ketewa bi na ɛno a DJ China nso ɛyɛ adwuma bi paa wɔ hɔ paa. China saa video wo ne na kasa. Yeah. Asɛ ne sɛ na Amanté sesɛn. Amate bu ofu so, oyi jersey na to agu, ɔmo Blasters ne bi mo kasakasa saa. Ɛna ma ɔworɔ ne ho no. Nti wonim sɛ ɔrɔ ɛyi pant no, Steve O, ɛyifoɔ no baa ne nkyɛn, CAF officials ne baa ne nkyɛn sɛ, "You don't do that, that one you can't take it off." Ɛna ɔka kyerɛ akɔ sɛ, "My friend, get off, this is for me, me na me dea, deɛ mpɛ na me de yɛ." Ɛna ɔsan worɔ ɛfɔm Shorts no. no. Na wonim sɛ nkɔwɔworɔ ɛyi nankasa o. Ne boxer no. Ɛɛ, sɛ pant ketewa bi saa na ɛhyɛ no. Ne wɔ so ɔworɔ ne ho akyerɛ sɛ Enti, wabɔ dam. Ɛyɛ mu Anaa Ghana at this jersey no- time ɛna Aha, China de, yes. DJ China This is gye the ne first picture. ɔde flag mmienu na kyekyere ne ho. Ɔde first one ne kyekyere, Amate yi tugu yi, ɛna China hwi mu efiri Ghanaian supporter bi nsam. Na ɔde kɔ kyekyere ne Na ho. ɔsan de kyekyere aberanteɛ de sɛ dabi, wuntumi nyi wo ho saa, eti wahu ha no ha na China san de baako kyekyere ne sɛ no, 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 wuntumi You can't nyɛ saa, do wuntumi that. enyi wo ho saa, yɛnyɛ ne saa. Ɛna ɔde wei saa kyekyere no, ɛwɔ China camera bɔ fam koraa because deɛ na man ne pɛ sɛ ɔyɛ no Ɔfo ɔnte sɛ aseɛ. obi na Amate sesɛn. Yɛsɛ Amate bu afu. Na Kasa abufuo kasa. baa sɛ yɛ nworɔ wo start worɔ wo ho deɛ yɛdam no wabo ana. Na abusuapanyin, wokae sɛ coach a ɔcoachi Central African Republic ɛka asɛm bi wɔ Baba Yara? Aha. Raul. Yɛfrɛ no Raul. Raul Savoy. Savoy na Your ɔsɛ next referee asisi AFCON, no. your next AFCON will be like the last the one. Last one, ah. Raul Savoy. Ɛyɛ case anaasɛ yɛ Ɛnyɛ case. Ɛnyɛ case. Ɛnyɛ case. Wahwɛ bi ɛna wɔn sɛ yɛ coach na bɔn wɔn nim hwee, number one. Number two, wahwɛ bi ɛna wɔn sɛ yɛn players no nyɛ committed, ɔmo nyɛ committed. I told you about commitment. Mo ɛyi for Mozambique for ɔmo quality bi ɛnuru Ghanaian players no. Sɛna FA president Maka kyerɛ sɛ football, sɛbi sɛbi sɛbi, ɔmo yɛ football accept ɛbisa panyin invite no. Ɔmo nya nkwasiafoɔ sɛ yɛte hɔ no. flight. Nkɔfoɔ no a ɛte sɛ bi a Majid Asimero team no, team no nim sɛ Anderlecht foɔ nim sɛ ɔmo tɔ Mozambique player no, onim bɔkyɛ Asimero, ɔmo sɛ ɔmo atɔ Asimero buroni no, ɔnyɛ kwasia saa. Eti yɛ quality in terms of players, individual quality no, nkɔfoɔ no ni bi, but commitment ɛyɛ the word. But FA president wo tena plane mu ba Ghana, wayɛ committed? Ah, wasa koraa. Saa man ɔwɔ problem paa, ɔwɔ man wɔ issues paa o. Saa. Mo FA president ɔwɔ issues, ɔwɔ problem na me ɔka no borɔfo a yɛ because obi amfa nso wadidi n'atɛm. Ebi ne sɛn? So ɔtake ɔkasa a, ɔkasa tí obi a walose ne senses, asɛ ne sense of reason ni ni hɔ, aso wɔyɛ abɔdam but ɔmo ɔdam. Nti saa na teɛ, wɔhwɛ ne nsɛnsɛm ne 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 yɛ a, aso obi a n'adwene nyɛ adwuma bi saa, keka biara nhu ne yie. Maa ne ho mi hu ne yie. Coach no, the same thing, mi hu ne yie. Wɔn mu a wɔn di team n'akyi kɔ 10 technical ɛyi nkɔfoɔ 10 bi a wɔn hyɛ ataadeɛ ne yɛ twɛm, mi hu wɔn yie, mi hu wɔn reason ne yie. Ɛna players nankasa, mi hu wɔn yie, mi hu wɔn yie o. Abujapanyin, mi hu yɛ players ne yie o. Sɛ o deɛ fan sɛ coach na bɔn paa, o deɛ o coach in the whole world ɔno paa na sɛbi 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 wɔ gyi fan saa. Eti players no nso sɛ 90th minute ɔmo ntumi hold on to two two goal lead. Goal lead over Mozambique, players no nso ntumi. Abusuapanyin, kɔbra na me deɛ me no maka kyɛw sɛ nneɛma a nkɔfɔ no ayɛ yɛ wɔ kurom ane ne deɛ ɔmo ku so ɔmo yɛ no ɛyɛ planting. Coaches no deɛ ɔmo aplan. Didi Dramani mu ne wɔn nyinaa, ɔmo plan me yɛ me suspect sɛ ɔmo akɔtwa bet, ɛna ɔmo mpɛ sɛ Ghana bɛ qualify, because deɛ ɔmo yɛ no yɛ ɛyɛ deliberate act to deny the ordinary Ghanaian of some happiness. Maa yi mu ahokyerɛ nko a politicians ne nyɛ maa ne yie nyɛ bɔɔl no kakra na nkɔfoɔ no bɛtia mu yei na bɛyɛ 10 minutes na ne wura fi sɛ wɔntua ne ba fees, 10 minutes ne wura fi sɛ ne kwan nyɛ no nso a, ɛno nso a, ɛno nso mo nso moakɔtwa bet. Mo mpɛ sɛ yɛbɛkɔ yɛ nim, ɔmatwa bet o. Wɔn ntumi nconvince me sɛ nyɛ bet o, anaasɛ biribi a sɛ Chris Hughton ɛdi sɛ ɛde so ɔde dede ba mu na yɛ kwa sɛ ɔno apɛ sɛ ɔde dede ba mu. Na ɛna dede anka nkyɛn sɛ ɔkae the centurion in the Bible, ɔsomaa sɛ momfrɛ Jesus sɛ meba ne yare. Yesu yɛ so ɔsan somaa sɛ monka nkyɛn sɛ, "I am not worthy to have you under my roof, so speak the word." Ɛna dede anka nkyɛn sɛ game wei deɛ, coach, ɛnyɛ me game mankora no mmɔ. Ɔno na ɔno na take decisions na first 11, Chris Hughton ɔsɔ ɔna yɛ ɔmo start game. Chris Hughton yɛ kɔhɛ dressing room hɔ. Asɛm ni. Yɛduru dressing room a, hwɛ, deda yiw no sɔre gyina hɔ na ɔna ma pep talk, team talk. Wɔn na kyerɛ time ɔbɛbɔ, time ɔbɛba mu. Hwɛ, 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 hwɛ substitution. Hɛ, time oyi Antoine Semenyo firi mu no na o decide sɛ tie o, oyi one striker and one defender. Nyɛ saa na ɔyɛ kwabra eti yɛ number two no, oyi Denis Odoi ɛna oyi Antoine Semenyo ɛna ɔde two defenders baa. Coach na abɔ dam, but nipa na bɛn ni nyinaa nso abɔ dam na ɛsɛ obi kɔ hwe ne sum kakyɛ sɛ ɛy Fɛs nyabetɛ. Kɔsɛm bɛ na apɛ sɛ ɔyɛ no ma yɛ. Nyabetɛ, nyabetɛ to bo ase. Sɛbi, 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 nkɔsɛ sɛm bɛ na apɛ sɛ ɔyɛ no saa to no bo ase fɛs. Na ɛsɛ obi tumi gye pepa na ɔmode sɛ yɛ amotwerɛ pepa so tibo, na ɛsɛ obi tumi gye tim titim kakyɛ sɛ ɛyɛ gyae saa, gyae deɛ woyɛ no, wɔ problem. Coach no wɔ problem. Mesi coach no wɔ problem. Abusa panyin na ɔkɔ tena press conference sɛ na boy na brɛ. Player wɔyɛ professional player de bi ɔbɔ 90 minutes ma ne club no. Boy na rɛ. Bɔɔl na yɛ bɔ na yɛne Mozambique na ɛbɔ no, yɛyɛ coach ne se ne yɛ best player na brɛ na mepaakyɛw pii. Aberanteɛ ɛyɛ adeɛ na wabrɛ ne sisi mu yɛ ne ya kakra. Yɛtu amena ware ntu ara nsɛ bi asefo ɛne yɛbɔ amena ɛna aberanteɛ no abrɛ no, wɔgyina home kakra. Yɛyi ne yɛkɔ nyane akɔkora sɛ akora aberanteɛ sɛ wabrɛ nti bɛgye tu na wɔbɛtumi atu aberanteɛ no abrɛ. Yɛgye tum so wɔtu amena wabrɛ, ɛfam ɔden. Hwɛ pɛ abɛyɛ o, ɛna ɔde pick pickers yi bɔ fam no wasa, ɔbɔ fam no wasa, ɛna wabrɛ ne nsɛm yɛ no yɛsi kyekye ɛne sisi yɛ no yɛ wahome kakra. Ɔtaa dan no na wakɔ nyane akora no ɔwɔ fie, ɔkɔkora no ɔwɔ fie, ɔbɛyɛ 95 year old. Mmeranteɛ no abrɛ nti agya bɛgyeɛ. Gye sɛ waa. Bɛsom na akɔkora no bɛsom. Sɛ nkɔkorafoɔ mo nim nyansa o, akɔkora no bɛka kyerɛ wo sɛ daabi, wei nyɛ yɛ adwuma nti wodeɛ twɛn kakra. Coach no mese Akɔkora biara nyansani biara ntumi ampie bench no so. Suspect yɛ coaches ni nyina ɔmo atwa bet. Fɛs ɛsɛ nyabetɛ. ɔmo ɛsɛ ɛma national security kɔfa ɔmo sisie, ɔmo nto ayi air force foɔ no jet no, ɔmo plane no na ɔmo nkɔfa ɔmo mmra sisie. Na anim sɛ Steve ɔyɛ kasa sisie, ɔmo hyɛ dɛm sɛ ah, sɛ ebetumi aqualify sɛ Morocco ɛhyɛ Zambia na wei na Cameroon nso ne ɛyi the Gambia no ɛbɔ draw, anaasɛ ɔmo nso ɛhɛn ɔmo bɔ draw a na ne yɛ se a Ne yɛde ne two ne points ne yɛ qualify ne yɛ kɔ hyia ɛyi Senegal. Senegal. Fɛs mɛsɛ ba wo so gye wahome kakra man ne teɛ condition mu ba bɛhwɛ mfifire paa ɛte na ha yɛ Akɔma 87.9 FM. Maka sɛ nnɛ yɛnkɔ amanani, yɛbɛsɛ da aba yɛnya ma game no so proper, but mebisa kɔ sibo akɔ aba bio. Abusua, megye so. Ɛno a, what happened? Ɛyɛ dɛn, ɛyɛ dɛn yɛbɔɔ 90 minutes na Ghana lead 2-0? What happened? Ɛyɛ dɛn? Abusua, Yes sir. Me koraa de nka ɛbɛyɛ koraa nka ma menkasa bio, because from beginning of the tournament I've kept saying sɛ we are just not good enough. And ɛno a sɛ wobusaa me prediction no, ɛyɛ the most difficult period a manya wɔ radio so, and sɛ wobɛbɛ attest to it a, ɛno a wobusaa me no, Answering was I very was difficult. Reluctant because menim sɛ nothing better na bɛfi game no mu aba for Ghana in the game na yɛkɔ mu no. Nti that was very difficult for me, but me deɛ, menya surprise because I wasn't expecting anything. Even after the two goal lead, still na wo nyɛ surprise this because year no. Two goals no nyɛ goals a yɛ create. It was Were we gifted those two It goals? Was somebody's individual ɛna meka sɛ we will ride Kudus on deɛ ni bi in our individual second game brilliance, no. but how long the ebe ɛde ebe keep you game no defensively, yɛbɛtumi ɛna meka kyerɛ sɛ yɛ strength ne wɔ. So if you remember, meka kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ a Anka yɛn keep the coaching team no out of the game na medical team no take control. Yes, you said that. I said that. You said that. It might sound paradoxical, but these are sensible things. Ebia it could have been better. Abusua, none of the play. Don't go there. Ɔmo Don't a ɔmo address me. bench. Address me. Nkɔ. Ɛna ɔwɔ a fraction experience a Enos Adepa wɔ. Obie ni wɔ ɔbɛn coach ɛna Enos Adepa. The three coaches ɔmo kɔ ɔmo tirim bɔn yɛ changes no, obie ni wɔ ɔbɛn Adepa. The three wise men. Obie ni wɔ ɔbɛn Prosper Narteh Ogum. Obie ni wɔ ɔbɛn Maxwell Konadu. Ɔmo ka ɔmo na ɔmo sɔre ka ɔmo tirim bɔn pɛ, disaster. Disaster. Asɛm aba. You see, abusua. Ɛnu ɔmo sɔre baako na me wife ɔhemester obi a wɔwɔ maame awu kɔyɛ one week wabɔ ne black, wɔsi yie yɛ wu nam sɛ adɛ. Abusua. Wɔsi asɛ ɔbɔ asɔre. Ɛtɔ mmerɛ bi a ɛwɔ sɛ ɔboa me, ɛwɔ sɛ ɔboa me wɔ nneɛma bi ho sɛ ɔn sɛ meka kyerɛ wo sɛ wobusa sɛ yɛ problem no yɛ dɛn nam sɛ until sɛ Ghana ni bɛka no kora kyerɛ no ho, nneɛma nkɔ yie. Nfa. Ɛyɛ nokoradie naa na ɛledi aduru baabi a yɛaduru yi, ɛfiri sɛ sɛ yɛka nokora a, under no circumstance ɛna based on merit papa no yɛfrɛ no sɛ yɛfrɛ no sɛ akoa no deɛ ɔda apɔ mu no. Ofori. Ɔyɛ a goalkeeper. Sɛ yɛka nokorɛ as a people a, sɛ yɛka nokorɛ as a people a, there's no way sɛ coach bi di team ɛwɔ tournament na ɔde two goalkeepers ɛtena bench na obi wɔ hɔ a ɔyɛ creative force ɛte stance mu na sɛ onim sɛ Asɛm no. Sɛ ɔn sɛ ɔho meka asɛm bi a ayɛ ana tɛ dako mɛma asukwa police two fo yɛ abɛfɔ ma goalkeepers ko no, asɛm ne sɛn? Abusua, ma menkama sɛ moahwɛ mɛma asukwa police fo no abɛlɔko mu mo a mowɔ crew yi so yi, metea na meka kyerɛ sɛ deɛ ɔmo yɛ no yɛ treasonable offence. Mogyina hɔ sɛ dabi da, ɛdeɛ na ɛbɛsi sɛ Ghana akɔko mo deɛ mode nneɔma di agorɔ o. Kane na nka yɛbɛfrɛ mo atwa mu ti. Inspector Nana Kofi Gyakye ni hɔ nti. Ah, mɛmo ɔmo alɔko mo ɛduru mmerɛ bi a mɛma no abɛfa mo akɔ because nea moyɛ yɛ sɛ Ghana akɔko wo deɛ ɛmfa no nkɔ the traditional setup so obi ɔno ara ni da ho paa boapayɔ na ɔma yɛn yɛdi yɛdi nkuguo. nkuguo. Saa nipa no yɛntwa ne ti wɔ ahemfie na o de Nyame ayɛ adom ɔnya adeɛ ɛna Kudus de bɔ abo obi nsa ɛna wei nso adere bo obiara na wakɔnya penalty, ɛna yɛnya Jordan na wayɛ adeɛ na wabɔ penalty mmienu ne nyinaa to atenem. Coach ne sɛ Baba Idrisu a hɛ, the miracles of football, ɛnyɛ deɛ Maradona de ne nsa ɛyɛ ayi no, ebi nsi da. Abusua, football miracle ɛsi mu yie paa ne sɛ kwan bɛn so paa na Chris Hughton fa bɛyɛ professional coach? Ɛkwan bɛn so paa na Baba Idrisu fa so bɛyɛ football player? Ah. This is the greatest miracle of football's history. Steve. Abusua, wo deɛ meka asɛm na yɛ na wofa no tra na wo Dabi, dabi, mansa mpa na dabi. Meka kyerɛ wo no, Chris Hughton. Wɔsɛ miracle paa ɛsi ɛnyɛ wɔ deɛ football mu Maradona no sɛ. nsa na ɔde bɔɔ bɔɔl no, ɛnyɛ no a. Ɛnyɛ the hand of God. Ɛnyɛ no a na obi a Baba Idrisu yɛayɛ change o, first attempt foul, second attempt foul, player abɛm foforɔ game boy yi ɔde win kɔ next round a abɛm mɛlɛde na ɔyɛ ɔwɔ ɛyɛ agropama no do no o de woyɛ ana wode sere. Wɔsɛ first attempt. Ɔbɔ a Foul. wanhwɛ na Ghana na asɛ bɛrima ni ha. Saa ɛyɛ sɛ nka bɛrima yɛ Nipa dɛ. obi a ɔyɛ radical saa nkɔfo no ɛyɛ ana I enjoy Police them. bɛkye wo. Ɛnyɛ. They will not allow you Sometimes to. police fɔ no koraa wɔsi yɛ san akye wɔn na ɛnyɛ yi because wɔn hwɛ nneɛma bi ma nneɛma bi kɔ so saa kwa. Sɛ ɔmo adwuma no. How can you do this to your nation? How can you do this? Chris Hughton ɔnyɛ Ghanaian. But mi blame obiara, mi blame NPP for government na mi blame obiara. You see, baabi a yɛduru no ho sɛ wode research work wei ma buroni akwadaa a wadi 15 years a only 3 minutes ɔbɛ solve the problem of Ghana football. Ɔbɛbusa wo sɛ last time a wogye AFCON no bi na ɛyie bɛn na Wɔn akyerɛ no wahwɛ sɛ squad ne 1982. Na wahwɛ squad na ɛkɔɔyɛ no dodoɔ sɛn na ne si akan wɔ ama no ne coach bɛn na wɔn de nkɔɔyɛ. Ɔhwɛ ne nyinaa wie a na ɔsɛ oh, na sɛ mo ni problem sɛ mo de wei mu no akɔ na mo ngye deɛ a, go back to deɛ wode gye last AFCON. Yɛn try no for three tournaments. Sɛ woantumi angye deɛ a, na kyerɛ sɛ yɛhia biribi a ɛyɛ hybrid. Nti yɛwɔ mpanimfoɔ anim de. Bi mo ne broni atena classroom. Wo deɛ wo koraa deɛ w'asɛm mmɔbɔ. Wo ne Akwasi broni atena classroom for 4 years. Wokuta PhD, wokuta hwan hwan, emeritus ne ayi. Still wo ne yɛn nso a yɛte ha yi dwene the same. Wo decision making biara yɛ flawed. Adɛn ne yɛ coach no wɔyɛ changes bi a na ɔde aweaken yɛ team? Ɛyɛ nyansa na wɔnim anaa yɛ a no wahyɛ da? Nansɛ na Photoshop aba. Tete no, mfonyini no yɛtwa wa bɛyɛ bosome anaa naawɔtwe 3 ansa na aba. Nea woyɛ w'anim da no saa na photo no de bɛbrɛ wo. Nti deɛ yɛyɛ yɛnim 3 months before World Cup no, ɛno ara na waprint de abrɛ yɛn. Biribi foforɔ biara ni hɔ. Yɛhwɛ Chris Hughton kɔ mese meka one of the people a na me champion for Chris Hughton, but menya hypocrite, menkita typical Ghanaian attitude. Nokorɛ neɛ mɛka sɛneɛ teɛ no saa na meka ho bi, but ɛduru bɛ meka kyerɛ sɛ papa no wabɔn Ghana no nya adeɛ a wɔsi egye team ne firi ne nsam ah, na Ghana agyapadeɛ no nti wɔn timi gye whole full hotel de ma players yi na national security foɔ mɛmɛmɛ yi gyina hɔ 24/7. Ɛkyerɛ sɛ yɛ adeɛ som bo, nti yɛnyan ma obi sɛ Chris Hughton sɛ ɔnfo yɛ destiny ani agorɔ. So abusua, nea ɛsi mi, I didn't expect anything from the Blaster from the onset. Nti deɛ ɛsi sɛnea ebi mi yɛ heartbroken no, wɛ expectation ɛna de saa disappointment ne ba. But if you fail to acknowledge growth, ɛyɛ problem in itself no, ɛyɛ problem. Sɛ bi a wobɛyi first na ɔma no tiri, ɛnɛ ɔso ade ne ho ka ma wosan hu ne sɛ ɔyɛ the same akora na ɛcreate problem. Nti yɛn hu Mozambique ne Cape Verde sɛ ɔmo yɛ the minnows no, ɛyɛ problem. Ɛna obiara ɔwɔ obiara afa hwɛ, wo de hwɛ the difference between Ghana ne Egypt. Egypt nya adeɛ tournament yi, but when it mattered sɛ ɔmo feel sɛ ah, baabi yɛ di di egu yɛ man anim ase, you saw the determination. Ɔmo bɔ bɔɔl ne sɛ akɔdanfo. So ɔmo first goal, you see how determined they were. Wow. Ɔnyɛ adeɛ, ɔde 3 points ɛna ɛqualify. In the history of AFCON yi, wey bɛyɛ the least points a three four Egypt de qualify akɔ the next stage. Wɔnyɛ the flamboyant way, but look at the attitude on the field of play. Hwɛ coach ni gyina hɔ. Egypt kura so wa win one na wa draw two. Egypt wɔn win bi o. Ɛnu a sɛ wɔn win. Ɛnu a ɔyɛ draw. Wa draw three games ni nyinaa ɛna ɔde kɔ. So Ghana asɛm no deɛ, deɛ etwa asɛm no tia no sɛ Ghana ni n'ankasa mpɛ nokorɛ, ɔnyɛ nokwafo. Sɛ yɛyɛ nipa a yɛyɛ yɛka nokorɛ a, na nka yɛaselect players no koraa kɔduru awie no, na nka yɛmfa goalkeepers mmienu ntena bench, yɛmfa attack a yɛnim sɛ hɛ nkurɔfoɔ bi wɔ hɔ sɛ yɛgye wɔn certificate o. Wo a wonim sɛ ayi no Majid Ashimeru no wapira awɔ problem, the possibility that adeɛ no bɛsɛ yi ne ti ɛnso wɔ hɔ. Ɛne yɛde Lamptey no kɔɔ so nkɔyɛ spectator, ɛne yɛde Baba Idrisu a the miracle of football sɛ ɔnkɔ na yɛyɛ change a ɛnɛ si nneɛma wɔ hɔ ɛ players aka wɔ hɔ, yɛankɔyɛ attacking change. Ɛne yɛde Baba Idrisu a kurom ha players ɛbɔ Ghana League no, menim nipa a onim bɔ ɔbɔ kyɛn no. Players a yɛ register wɔn bɔ Ghana League no, menim obi a Baba Idrisu nim bɔ ɔbɔ kyɛn no. Ɛne yɛde n'aba abɛhyɛm sɛ baba na asɛm asi nti ɔma mɛboa. And look at Ofori. Si yɛka no koraa na nka ayi Felicia should be a number one na Kɔtɔkɔ Asare te bench ne yɛfa bɔfo akwa goalkeeper no ka ho. Sibon nyabotrɛ to bo ase. Ɛha nso san bɛka yɛ nya abotrɛ bi. Wɔhyɛ Ghana jersey ne nya abotrɛ, nya abotrɛ sɛ two tournament. Hwɛ, kyɛ sɛ improvement ɛyɛ nyaa ne sɛ yɛde $2 million kɔ ɛyi a tournament akonya point aka. The last tournament ne nya 1 point, ɛna wei kyɛ sɛ improvement aba. Aba. Ah, abusua. Nyabotrɛ, mɛsɛn ba wo so bio na nanso wo ho yɛ. Abusua, me ho nyɛ. Ade obi yare. Dabi, na deɛ kɔɔ so no yɛ de bɛ na me ho ayɛ, abusua. Saa. Bɔɔl fun yi ɔmo kɔ gyina park yi so bɔ yi bɛrɛ na me ho ayɛ, abusua. Baabi a Ghana football aduru no, saa asɛm wo ese me se yɛatena fie ha kasaa na woka yɛ na obi firi sɛ bi a wotan obi wɔ efe hɔ anaa bibi ba yɛ na nyɛ tan yɛ na yɛ nokorɛ na yɛka no. Ɛnurɛ yɛ dɛn dɛn na esi yɛ. Abusua, yɛ na yɛ nokorɛ na yɛka no. Pepe aka kyerɛ yɛ coach na bɔn o, yɛ coach na bɔn. Mepɛ sɛ mɛka sɛ hwee ne tirim bibi wɔ ne tirim ba deɛ wɔ ne tirim no nyɛ papa. Yɛ coach na bɔn. Abusua, hwɛ sɛ Ghana nokorɛ nie, ɔman Ghana abɔ tournament, AFCON tournament a 24 teams, first two no obiara qualify Automatically. Ebusua, saa third place no, six groups no emu four Four. ɛbɛsa Na yɛ sɛ akɔ two na pɛ sɛ na two third four na ɛnqualify. As it stands now, Ghana nim sɛ ɛbɛkɔ bi ana yɛ na manfoɔ yɛ mass bi ɛna wei ne wei nkɔbɔ draw na mɛ tia na mesere saa, mesere agorɔ bi ɔmu die. The last time sɛ na wɔ hɔ saa. Metie no, masere saa ɛ, agorɔ agorɔ bi, agorɔ bi ɔmu wɔn ne wɔn na ɛnkɔbɔ draw. Sɛ wo deɛ ne qualify, wɔntumi wo sɛ wei ne wei nkɔbɔ draw, wɔn ne wɔn na ɛnkɔbɔ saa draw no ma wo. Sɛ wo deɛ qualify, wɔntumi ana Cameroon ne Gambia ne yɛ draw na Morocco ne wei ne yɛ sei na wei ne wei ne yɛ sei a, look at this, sɛ Ghana abɔ tournament, the first two yɛntumi qualify. Out of six teams a countries ebedi third no emu, four bɛsa qualify. Yɛte yɛ yɛnim sɛ Ghana bɛtumi akɔ bi anaa yɛntumi nkɔ bi. Yɛsa nti hwɛ no, hwɛ bɔɔl fun bi, abusua no mo gyina park ne so bɔ. Ɛyɛ dɛ. Sɛ the last three AFCON na Ghana yakɔ, yɛnya only one win o, Guinea Bissau. The last three AFCON na yakɔ, Ghana yɛnya only one win against Guinea Bissau. Guinea Bissau ɛnɛ wɛ countries na ɛne ɔmbɔ no, obiara bɔ yɛn, obiara bɔ yɛ sɛ yɛ ɔna ho wɛ Comoros bɔ yɛ sɛ yɛ World Cup qualifier no sɛ tiefoɔ owurɛ fi amekae mo. Abusua nom sɛ saa AFCON yɛ ɛkɔ yi, three games na ɛbɔ ne nyinaa, opponent biara bɔ possessions ne yɛ, obiara bɔ possession. Mozambique bɔ Ghana ɛne Ghana ɛbɔ Ghana first half, ɛbɔ Ghana second half. Mozambique bɔne bɛn? Wɔn bɔ ɛmu sɛ 70%. Mozambique. Sɛ check ma mi. Bɔne bɛn, abusua? Bɔne bɛn? Wo ne Mozambique bɔ, wotumi fa bɔɔl nto fam mpaase against Mozambique. Mozambique bɔ enya results ɔpɛ Mozambique. Abusua, yɛnka nokora nkyerɛ players ni bi, yɛnka nokora nkyerɛ coaches no, ne yɛnka nokora nkyerɛ efefoɔ no. Richard Ofori na da biara yɛ a yɛka, abusua, yɛka yɛ namanfoɔ firi sɛ bi a yɛpɛ kasa anaasɛ biribi. Goalkeeper a ɔno ankasa this season ne team yɛmaa ne ntena bench da, yɛsɛ yɛkɔ AFCON, ɔno yɛ number one. Meme nte aseɛ. Mozambique bɔ 60% na Ghana bɔ wahwɛ 40. Mozambique abɔ Ghana 60-40. Abusua, awerɛhosɛm wei. Mozambique. Mozambique, Mozambique no anya ho abɔ Ghana 60-40. 60 Mozambique. Ah, bɔne bɛn, abusua? Richard Ofori, keeper a yɛde ne kɔ AFCON na yɛsɛ wɔn yɛ number one no, afe wei for ne team bench koraa ɔnte hɔ, ɔte stands mu. Ɛdi asɛm ni. First two no ɔnka ho o, abusua. Ɔnka opira kɔbae no, ɛnyɛ sɛ ɔte bench na So why ɔnyɛ is he our number ɔte one? Stands nim, ɔnka ho. Ɔmo de ne yɛ training, eduru match day a na watena fie anaasɛ na ɔkɔtena stands no ahwɛ bɔɔl no bi. Ɔnka match day squad 18 no ho, ɔnka ho. Ne yɛ de saa keeper wei sɛ akɔ AFCON number one. The last time a Richard Ofori ɛbɔ game ɛyɛ October 2022. Ɛnyɛ 23 o. October 2022. Ɛma ne club. Ɛna ɔbɔ game ma ne club. Ɛn Na deɛ wɔn wɔn sɛ wonim sɛ Orlando Pirates ɔmo first choice goalkeeper no, ɔno kɔɔ national team, ɔte bench. Ɔhɔn te bench. Ɛna ɔmo third choice goalkeeper no, ɔmo yɛ starter. Ɛyɛ starter ɛma Ghana. Ɔyɛ third choice goalkeeper ɛde ma ne club no, ɔba Ghana ɔyɛ starter. Ebusua, hwɛ wei na wode na kɔto pom, Ghanafoɔ koma wode di agorɔ kwa. Saasa. Ghanafoɔ koma na wode di agorɔ kwa. Wɛ nneɛma bi wɔ ɔda pɔ no mu kyerɛkyerɛ hɔ, nneɛma bi wɔ ɔda pɔ no mu kyerɛkyerɛ hɔ, nneɛma bi wɔ atwa ne kaati bi na bɔ ne ba so ɔkyi no sɛ ɔnkyi no ɔhu na deɛ ɛyɛ me yɛ anum awerɛho sɛm na captain samba ne saa bɔ no. A wɔyɛ na capito. Captain ne saa bɔ no. Wɔyɛ capito. Dede ba yɔrɔ sa arɔ ma no dede sɛ yɛ abusua yɛ kɔ tournament bi a dede na meyɛ firi mu ɔna awɛ. Sese de. Yɛ last Amanfoɔ AFCON na sɛ yɛkɔɔ he yɛ is a abusua. curse to the Yɛ last national team. AFCON na Ana? yɛkɔɔ yɛ last match yɛ ne Comoros ne dede na kɔdi saa red card fun bi ma Ghana. Yɛ ne Gabon bɔ wie na dede bɛka kyerɛ sɛ we are Ghana, our next match against who? Comoros, we beat them and we qualify. Yɛkɔ gyina mu na dede akɔdi red card ama Ghana kɔ lose saa match no. Yɛkɔ World Cup, yɛ third match Uruguay ne yɛnya penalty, yɛnim sɛ yɛbɛsɛ ne yɛnya vim na dede puei, dede asɛ bɔɔ no. Ɛnura. Ɛnura yɛ another third match, dede bɔ iwu bɔ iwu bɔ dede dede Ɛnura yɛ ɔmɔre praises for park. Dede ɔmɔre, dede bɛ gyina mu a akɔa bi bɔ bɔɔl na dede akɔ bi anim sɛ ɔna abom hwɛ penalty. Ɔgye captain no bɔɔ ne nsa no, raf three tournaments a yɛakɔ nyinaa yɛwe. Ne nyinaa yɛwe group stage yɛ firi. Amanfoɔ so wɔyɛ dede curse yɛ to the Black Stars. The worst captain in history of the Black Stars o. Ɛyɛ ampa o. Ɔde captain sama sɛ akoa na ɔde bɔɔl ne bɔɔl dede nsa ne steady hu sɛ dede de captain sama ne bɔɔl ne nsa, ɔnfa ne nsa ne nto hɔ o, na wabiem sɛ yi na ɔba. Mene kinkɔn no akɔ ne study no abusua no kɔ na meka kyerɛ no akɔ ne study dede abusua study dede me se akɔ ne mu sɛ wɔhwɛ Ghana bɔ ahu sɛ sɛ dede de captain sama ne bɔ ne nsa ɔmfa ne nsa ne nto hɔ na ɔpɛgyam na ɔba enti ɔhu sɛ dede ba ne so ɔno yi bɔ no bɔ ne nsa penalty penalty yabɔ asɛ yɛn enti ban ne bɔ ne nsa no ɛbɔ ne nsa na ɔpɛgya ne sɛi Bɔɔl fon no ɔgyina park no so na ɔbɔ. Wobɔ sɛ dede ma ne nsa no so na ɔbɔ ne nsam. Owie yɛ no asa yɛ ne nsam na ɔtwa sɛbi na ɔnam bɔɔl nim. Enti ɔbaa na akwa no hu yɛ. Ɛna ɔyi bɔɔl no bɔɔ ne nsa. Hwɛ bɔɔl fon abusu ɔmo gyina park no so na ɔmo bɔ. Idrusu Baba. Player baako a yɛ a na ɛtumi yɛ me nwanwa so bɔbɔ wɔ Spain ɛyɛ Idrusu Baba. Ebusua Spain bɔɔl deɛ nkɛ control mpa so. Dabi ɔmo hwɛ yɛ hɔ nyina wasa ebusua hɔ nyina wasa. Ɔhɔ nyina wasa wasa wasa. Manya abotra kɔhwɛ ne games bi hɔ nyina abusua wasa. Ɛyɛ me nwanwa paa kwa no menim ne agency menim players ɔmo kura. Ɛyɛ me nwanwa paa sɛ Idris Baba tumi bɔbɔ wɔ Spain because Spain bɔɔ deɛ nka ehu yɛ yi ka control and pass. Yeah. Control na Idris Baba control a wonni bi wa pass a wonni bi. Control a wonni bi pass a wonni bi. Na wei di gyina mu sɛ ɔna ɛbɔ Ghana sɛ ɛho ɔman Ghana Ghana yɛsɛ yɛ wɔ midfielders bebrebe n sɛ abusua pa sisi yɛ akɔ sɛ ɔkɔyɛ justify ma players mmra sɛ players 100 na ɛbɛba a emu 50 bɛka sɛ ɔmo yɛ midfielders na Ghana midfielders bebrebe nyinaa na yɛkɔ AFCON a ne yɛ number 6 ɛyɛ hwan a Idrisu Baba a player who cannot control and pass normal control pass baabi owini ball na mene me workers ne baako na ɛhwɛ owi ni bɔɔl na na ɔbɔ no nso sɛ gyae na ɔbɛ paase bɔɔl na kyɛ ampa ampa next one a ɔbɔ paase na kotoro afei ɛte reception wɔyɛ hwɛ adi mi sɛ sɛ meka kyerɛ wo wɔ number six bi wɔ wɔbɔ ade na ɔyɛ adeɛ si idris wabɔ wɔbɔ bɔɔl na to atwene wɔfa bɔɔl so wɔkyɛ paase wɔbɔ to atwene now to the coach Chris Hughton no kura pɛ wɔm no sɛ ɔba no Ghana foɔ bebree na support o not because ɔyɛ Pep Guardiola level anaasɛ ɔyɛ Jose Mourinho level o but because deɛ na ɛfɛfoɔ ne yɛ no na yɛ nsɛmfo nti ne yɛpɛ sɛ wode at least o pedigree ne baabi anka wakɔkyi aduru Premier League yi wagye best manager ne adeade. Chris sɛ coaching fo sɛ yɛ ana ɔyɛ Premier League mu anka ama best manager o. Chris Hughton 3 games sɛ yɛbɔ yɛ nyinaa ɔyɛ change ana Ghana ewu adɛn coach bɛɛ ni dan na ɔhwɛ ansa na change na wayɛ 3 games sɛ yɛbɔ yɛ nyinaa ebusua sɛ Chris Hughton yɛ change a na Ghana ewu ida sɛ player no ofiri nkyɛn ne ba ne beku yɛn anaasɛ ɛbɛsɛ yɛ play no koraa ntu ka yɛ ne Egypt a ɔyɛ change na wɔyɛ aba na ɔde bɔ akyɛ ne ahyɛ yɛ ɛno nso saa ɔyɛ change na dede aba dede ba yɛ a dede no atwa sɛ yɛ de bɔ n'abɔ ne nsa hwɛ wei hwɛ coach yɛn abusua Chris Hughton ni coach wɔ Ghana ha no ɛnsɛ sɛ yɛma no ba biem koraa o. Coaching fo paa na Chris Hughton de maa no saa coaching wei deɛ sɛ yɛfa asɛm ɔbɔdu ɛne ɛde coach Prosper na Ogum ka ho a wei mu ne sɛ nko bɛtumi ayɛ wɔn bɛtumi ayɛ better than wei saa coaching na Chris Hughton ni coaching bɛ they can do better na Ghana yɛ bɔ ball yɛ best player on the field Joseph Pencil wɔ win penalty na mɛ na ɔno baabi a ebusua baabi a mu sɛ coach na sa paa sɛ ɔwɛ bɔɔl naa ne yɛ bɔ na na Joseph Pencil da soro hɔ. Ɛna Jordan Yu da ase a but na ɛnsɛ da nfa ɛna Joseph Pencil na firi soro hɔ ɛba ase a ɔba saa ase hɔ no na ɔbɛyɛ kati nya saa penalty no eti nka ɔyɛ coach paa wadwene da fie paa wadwene mu da hɔ a ɔbɛka kyerɛ ɔne Jordan sɛ mo nso ekye na saa mo nso ekye yɛ ne timi de biribi bae owie no asa ka kyerɛ ɔmo sɛ hey Joseph saa akɔda wo soro hɔ a saa akɔda wo soro hɔ a nipa na ba ase abɛwi ni penalty ama yɛ no anka keep him there no ebusua sɛ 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 akɔ ɔyɛ ne nsa ne sɛ ɔyɛ ne nsa sɛ akɔda wo soro hɔ a because Jordan deɛ yɛ nyini nfiri aseɛ hɔ o nti sɛ akɔda wo soro hɔ a afei yɛ kɔ first half a ɔsɛ bɔɔl yɛ n'abrɛ Joseph Peso na ɔbɔ 90 minutes na bia wɔ ne team n'abrɛ ɔno wɔ ne team da bi ɔbɔ 90 minutes na abusua wabrɛ na me deɛ mente aseɛ no sɛ na sɛ bɔɔl yɛ n'abrɛ na yɛ first half nti ɔkɔ tena nkyɛn 15 minutes first half na 15 minutes ɔmo tena 15 minutes gyina home nyinaa sɛ na ɔbɛm no asa abrɛ ana ɔmo kɔ na ɔmo bɔ ɔmo bɔ no bɔ dɔ dressing room ana asɛm na coach ne kan na abusua sɛ bi ɛnsɛmfo na ɔka kyerɛ yɛn no ɛnsɛmfo na ɔka kyerɛ yɛn no boy na react na mo nya abotire yɛde bɛba ɛna obi busa sɛ ɛsɛ fatigue wɔsɛ what fatigue boy na bu afu brutal ɔsɛ boy na me sɛ na me ma brɛ na ɔsɛ boy na brɛ abusua ɛno nti na ɛma first half first half sɛ ɛsɛ bɔɔl no bɔɔl bɛ brɛ nti obi akɔgye na ahomɛ na yɛ saa na wɔn akɔgye wɔn ahome 15 minutes ana Chris mo sɛ dressing room wɔ no sɛ la ana mo gu so bɔ bɔɔl no ana nipa na bɛtena ase agyina home 15 minutes wie yɛ a ɔsɛ sɛ la wabrɛ wɔn firim nti bɔɔl fun wei a Black Stars mo kɔ bɔɔl yɛ nti na mo bɛgye abrankɛse mo si behind closed doors ma ma obiara ma hɔ ma obiara mehwɛ training ni bi na nneɛma a yɛkyerɛ boys no yɛn pɛ so obiara sɛ yɛ nneɛma fun wei abusua bɛgye golden bean golden bean the whole hotel mo si ma Ghana ni biara ma hɔ yɛ close golden bean yɛ de ma Black sɛ bɔɔl fun wei a. Bɔɔl fun anim gu aseɛ, bɔɔl wei, bɔɔl fun wei na mba bɛbɔ. Nyabotrɛ, nyansapɔ wɔ hɔ. Mɛba abɛgye wo nyansapɔ na ha yɛ Akoma 87 pɔnɛ ne fam. Ɛnɛ yɛankɔ amanane ɛsiane sɛ yɛne abere yie paa. Nneɛma a Chris Hughton ɛne ne two men na ɔmo ka no, na nka mpɛ sɛ mefrɛ ɔmo three wise men so, ɔyɛ nso ɔmpene na adeɛ a nkurɔfo no yɛ no sɛ yɛanhwɛ yie a. Ɛno nti mebisa sɛ nnora game no, den na ɛsiiɛ? Yɛde nyansapɔ no ɛbɛba. Sɛrɛfo ho yɛ. Ɛnyɛ. Ade, boy, meka sɛ meyɛ kasa yɛ a na nkura no bi ho mfɔm a na m'ani nokorɛ. No, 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 mɛ obiara nkura de obiara ho yɛ. Wɔde ɔpɛ saa na arɛta ni bi. Deɛ amanfoɔ bi akɔ akɔyɛ ɛwɔ Cote d'Ivoire nti meka sɛ yɛ a Biribi si nnura a ɛyɛ nwanwa anaasɛ deɛ na yɛ anticipate, deɛ ne yɛhu sɛ bɛsi a na ɛsi no. Mame ame nkasa nkyerɛ me ho. Raf, calm down. Calm down. Raf, calm down. Sɛ nnɛ wonhyɛ jacket no, waworɔ. Raf, calm down. Wahwe a wobɛdane amate because ɔka sɛ woworɔ wei deɛ a, China ni ano ɔde Ghana flag abɛkyekyere wo. Iti. Nyabotrɛ. Ma calm me down. Calm down, calm down, abotrɛ. Pepe are dealing with technical any players. Dance we are dealing with technical any players. Mame starting with Efi. Hwɛ na ɔman a accountability anim, people take things for granted. Deɛ wobɛyɛ biaa wayɛ na wokɔ obi mi sɛ wohoi. Nti saa ranting yi a yɛ ranting after the Comoros game, wowɔ voices na akɔbɔ tie, same ranting ankɔ baabiaa, back to square one all over again, default settings ne yɛ saa bɛhyɛ aseɛ ne yɛ saa nsɛnhunu, ɔmo sɛ di nsɛnhunu a. Nti I think sɛ ɛwɔ sɛ yɛ asɛ yɛ ha yɛ ho yɛ dede kasaa because yɛnyae anaa? Yeah, because wowɔ sɛ wobɛnya voices na after the that embarrassment Mekae Milo paa. Milo embarrassment no, yɛbɛtena ha yɛ dede na yɛbɛyɛ no saa akɔbɔ ne tie. Nti mempɛ sɛ I'm holding my, mepɛ sɛ mea meka kyerɛ mo sɛ calm down, Raf. Calm down, Raf, calm calm down. down. Hold on. Raf, calm down. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Nyabotrɛ nka ti na ma try a Mea nso because maka bi I akyerɛ am wo. boiling with rage. Abotrɛ. Na ɛyɛ me sɛ asɛ woteɛ mu a waa na wo saa ha wo ho, wonya yare bi asɛ wa saa ha wo ho because ɛnkɔ baabiaa. Onipa ni nka Because- yɛ ka saa asɛm wei. Sɛbi, ɛbiri bi mekyerɛ w adeɛ mahyɛ da na mekɔ akyire no, mewie nom deɛ mede aba abɛ ɛnde wode players wei mu deɛ ɔma deal with them so ma menyɛ Kumase High School, Pepe Kumase High School ɛne otifoɔ na ɔmo wɔ ntɔkwa. Eti ɔmo yɛ yaa ne ntɔkwa no, ɔmo ntumi, ɔmo hyia baabi a na ɔmo ko ti ɔmo kɔ hyia wɔ congress ase. Ɛna nkora no ɔmo te committee, ɛna committee no, one of the ɔmo term of reference ni sɛ ɔmo nhwɛ how a schools a ntɔkwa ntɔkwa wɔ ɔmo ntɛm no Ɔmbɛ resolve. ɔmo bɛ resolve. Ɔmo resolve yi bi today, Otini High School ɛyɛ namfoɔ nkwadaa SHS foɔ kɔ congress a problems a ɛwɔ ɔmo ɔwɔ ɔmo ntɛm no, ɔmo de kɔto apa so na ɔmo akɔ discuss na ɔmo ahwɛ kwan a yɛbɛfa so afix problem. Yɛtumi nya nyansafoɔ wɔ SHS. SHS. Na meka yi o, meka sɛ ɔmo akɔ resolve. Ɔmo nyɛ university Ɔdabi. hɔ. Dabi, because na mi wɔ hɔ bi. Ɔmo resolve, ɔmo wia, ɔmo sɛ ah, ampa na ebi firi hɔ no na problem no ɔmo asolve. Mpanimfoɔ kɔ, football people foɔ kɔ congress na amanfoɔ kuta ntwene ne gyama ne yɛyɛ kɛɛti yeeye, kɛɛti yeeyeye, kɛɛti yeeye mamba ɛ. Nti di adwene bɛyi paa na ɛwɔ the people who have entrusted football in their hands. Na mete great one ah, ɛnam sɛ, what are they doing here? Ɔmo sɛ ɛyɛ congress. Ah, congress ne yakɔ Cameroon aba o, tie mi o. Sɛ congress ase tie mi yɛsi tie mi gyama ana? Tie mi, yakɔ kong yakɔ Cameroon akɔgu yɛn ho anim ase aba o, ɛma ɔmo bɛduru anadwo ma obiara dwane. Ɛdi bɛyɛ yi na Kurt bɛka kyerɛ sɛ yɛwɔ Ronaldo ne Messi bi wɔ no ma no. Nti I was expecting that when you go for congresses, tie me, this is what ka wokɔ address. Wokɔ address o problems a wowɔ ne wɔ project sɛ ah, yakɔ World Cup, yakɔ embarrass yɛn ho, yakɔ AFCON, yakɔ embarrass yɛn ho, yɛwɔ AFCON foforɔ da yɛn nim maybe. Nti ɛde adeɛ na ebi a yɛkɔ dwene wonim deɛ ɔmbɛyɛ. Nti wei de report ba, ɔka wie ya ayɛyɛ yɛɛyɛ Wei dura na ɔka ne report wie ya yɛɛyɛ. Wei dura ka report wie ya na nkurɔfoɔ no nso ɛwɔ soro nom. Congress room kɛti yee am sɛ nkurɔfoɔ wei paa nyamea no mu kure ni, the words we have to use for you, ɛyɛ ahwɛ ɛnyɛ ɛnyɛ ready. Ma calm it down, ma no, ma calm it down. It is the reason why I'm just opposing what they did with what happens at SHS and to tell you, hey, don't expect a solution. Me me firi hɔ na me lose hope for ɔmo a yɛde football ahyɛ ɔmo nsa sɛ yɛ expect sɛ saa nkurɔfoɔ no na ɛndwene ɛmpɛ solution for your game na bra wowɔ prɛ. Ɛyɛ adwene no na Ralph, ɔmo nni bi anaa they are just refusing to think? See, ɛyɛ there's a ah yeah, na me ɛyi direct me direct me director kɔ say there's a problem with the black man. There's a problem with the black man and his thinking. Ne interest nti biribiara yɛ second thing. Nti deɛ ɔpɛ committee member, ɔpɛ sɛ ɔyɛ committee member no, ɔno ɔn he sees no evil, hears no evil, do no evil. Deɛ ɛkɔ so biara ɛyɛ kɛtiyeye kɛtiyeye. Deɛ ɔno pɛ na yi no, deɛ ɔno pɛ sɛ ɔpɛ appointment bi meba ɔpɛ appointment bi, ɔno no he sees nothing wrong. Deɛ ɔpɛ favour bi, ɔmo a na ɔmo pɛ ɛyi positions anaasɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo contest no, they see no evil, they see hear no. Nti obiara ntumi nkasa no, we have problems, structural problems. The highest decision making body of the FA, sɛ yɛ yɛnya kwanya ne yɛhyia a, yɛnwene nneɛma ho, yɛnkɔ dwene. Have you ever seen sɛ post AFCON, yɛkɔ AFCON ba, yɛ kogu yɛn ho anim ase baako wɔ Cameroon a amanfoɔ sun wɔ kurom a embarrass yɛn ho a wɔn bɛduru anadwo ɛkɔ deda yɛ no? Esneaky yɛkɔ World Cup kɔ egu. FA president bɛyɛ 2 a.m. O te sɛ yɛhyia yɛ no, yɛbaa yɛ no, the highest decision making body of the FA Congress ahyia sɛ yɛdwene mímí se SHS forward problem no, ɔmo de ka ɔmo agenda ho ɛkɔ na nkura nkura kɔtena se nkura wo 14, 15 na ɔmo dwene fa adwene kwan bɛɛ so ne yɛbɛfa so asolve problem. Otu nim ebi eduru a ɛda ebi a teenage pregnancy is on the ascendancy na ɔmo akɔtena se, hey, how do we deal with it? Na ɔmo akɔdwene ɛda ebi a violence is on the ascendancy na ɔmo de ato agenda so. Ɔmo kɔ congress a, the problems they are ɔmo hyia no, ɛno na ɔmo kɔdwene ha no. Nkurɔfoɔ yɛ kɔ ɛɛkɔ congress a, na ɔmo kɔ rubber stamp the f nipa baako bi deɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ. Nobody ask any question. Nti abira ɛ ɛ ɛ Grusa yɛ so obisa one question na obi ahwɛ like eti wo wo bɛyɛ alien sɛ wo mpo wo pɛ sɛ wo question obi. People that we have entrusted football with, wei mu ɔmo a yɛde football asɛ ɔmo nsa yi, ɛna yɛ expect solution. I think they meaning ɔmo need the solution to our problem and so they are lost. Nti ɔmo wie na ɔmo hyia ɔmo ɔmo yɛ emergency meeting bi wɔ stadium n'akyi hɔ nom. Nti akɔ bi yɛ sɛ ɔfɛ mu na ɔmo sɛ ɔmo tete hehehehe. Hwɛ, hwɛ, hwɛ anim gu aseɛ, hwɛ anim gu aseɛ. Sɛbi, sika kakra nti anim gu aseɛ. When we came back from AFCON, bo pepe voice na hwɛ solutions akɛse a yɛde to hɔnom. Yɛka kyerɛ sɛ ofa sɛ o basics ni yɛ weaker, wobɛbrɛ. Yɛka kyerɛ wo nneɛma yɛfa no wɔ league ni, yɛ discuss ne yɛfa no coast football, yɛfa no juvenile football problem ne yɛ discuss ne yɛfa national teams. Okay, under 17 no sɛ nyɛ a, under 20 bɛbrɛ, under 20 ni woni bi a, under 23 bɛbrɛ, under 23 ni woni bi a, wo senior team bɛbrɛ. Yɛn deɛ, for now there are no junior structures. Nti the yɛn national team no mfidi on biribiara. Nti akɔyɛ wei nam hɔ anom yɛsɛ wɔyɛ Ghanaian ne yɛkɔfa no wei nam ne yɛ put wɔn together. Awerɛhosɛm ne sɛ mese ɛnɛ asɛm a mebisa ne sɛ, nti sɛ nkwadaa nketewa mpo kɔ ɔmo congress na when they go, they realize that nneɛma a ɛha yɛn no, yɛn kɔdwene ne yɛn come out with a communique, yɛn discuss sɛ kwan wei ne yɛbɛfa so asolve yɛ issues a, adan na mpanimfoɔ a yɛde football hyɛ wɔn nsa ɛkɔ congress a, wɔn kɔ kɛtiyeye kɛtiyeye ɛwɔ congress room na obi te abirase na yɛbɔ yɛn ho mmerane, when it is that congress is supposed to discuss and find solutions to problems? Ana mo mo congress no ɛ mi dua mi dua mi sɔ sɛ na mo mo congress no mo yɛ ne sɛn? Because what I know, the highest decision making body of the FA, ɛna nka ɛdwene fa solution, ɛdwene, ɛthink through how do we get Ghana football back on track, kwan bɛɛ so ne yɛbɛfa so asɔ na yɛnkɔ guru yɛn ho anim ase at the global level. Unfortunately, yɛyɛ nkurɔfoɔ ekɔgyina who agrees to the yeah, I move for this, yeah, I move for this, yeah. Na ɔmo nyinaa sɔre afiri Congress hɔ ne yɛ bɔ mmara ne kɛtee ye. What kind of service childishness is this? What kind of ɛde asɛm koraa ne yɛ yi a? Unfortunately, the national team has been entrusted to FA sɛ ɔmanage in trust for the people of Ghana. But ɔno awerɛho sɛm ɛtɔ da na ɛyɛ ɔmo sɛ national team ne yɛ FA ne dea, but national team no, ɔmo manage ma the government and the people of Ghana. So they don't spend the Good time on the But they manage it as a personal asset bi asɛ yɛnya ne yɛnya yɛ adeɛ na deɛ yɛpɛ ɛna yɛde bɛyɛ. Now, you know what, when you mismanage something for a very long time, explode. Nti ɛnna wɔn what happened? Explosion. Media nkɛnsɛntwerɛfoɔ na yɛ yɛ sɛ ɔyɛ ne yɛyɛ professional, yɛde yɛn no yɛ we yɛde sentiments to nkyɛn. Ɛnna it is media na egyina na ɔmo yɛ hoo hoo. Can you imagine? And I ask myself sɛ nka yɛ ordinary people a, ɛnna nka nyɛ hoo kwa o. Me sika ɔ akɔ na ɔkɔ gyina hɔ yɛ sɛ woyɛ foolish man no, ka yɛ ordinary people na esi wɔ ha no ma. Your videos. Charlie, nka ɛbɛyɛ The ɛbɛyɛ supporters worse. were also waiting outside. Supporters ni so gu abɔnten hɔ. Ɛne na me Ɔmo Na twɛn. the supporters also, media fund, ɔmo accreditation. Nti ɔmo wɔ Eti inside. ɔmo nya opportunity ɛba saa mezone hɔ. Ɛna ɔmo de ɔmo wurawura ɛkyerɛkyerɛ baabi a nka ɔmo de ɔmo dwane, na media no say, "No, we are the media, we deserve to have a word with our players." Mezone there, a part of football si ebo wia, ɔmo ba bɛfa ha na akɔ. Wonim sɛ na ɔmo tu Ghana bus ne wura stadium ne inside, ɛban bɛpɛ baabi agyina na ɔmo fa ɔmo Abɛfa wia boys no. Bus ne ntumi nkɔ n'akyi sɛ bɛfa baabi a media fo ne gyina no. Eti eventually they had to abandon that plan, but na supporters ne gu abɔnten hɔ. Si yɛka si yɛbɔ tape of Ghana supporter na ɔman ne na de n'akɔ, ɔman na ama no baabi ada, atua sika ama no tó nfa ne di no, yɛbɔ voice ne kyɛw raf, ɔbɛka sɛ nyɛ Ghana ni. Ɛbufu ehyɛ ɔmo mu ne nsɛm a ɔmo kan sɛ ɔmo na nya opportunity bɛn team na eti the Ebia. media men were only a portion of deɛ na nka bɛsi wɔ abɔnten. A reflection. A reflection. Eh? I tell you, because Media men na ɔmo bu afu. Mpono. Ɛnu mi nua Kofi Gyegye Angel Akra, ɛbrɛ a Salisu kaa sɛ wa ɔyɛ bɛrima bra, na ɔka kyerɛ sɛ ɛ meyɛ bɛrima kyɛn, wɔn nso yɛ bɛrima bra. Ne yɛ sɛ nkɔmɔ bie floor ne kakra ɔbɔ ne yɛ funu hwɛ tan adeɛ. Dabi, hàn ɛsɛ obi ɛsɛ aflɔ. Ne yɛ sɛ nkɔmɔ ne yɛ hwɛ adeɛ. At the international level, nobody will do that. Ɛn sɛ yɛ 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 gu yɛ Ebusua- gu mu ebusua- nobody ebusua- will yɛ wɛsɛn no. Nti sɛ o mismanage adeɛ bi tí ɛka kyerɛ sɛ Black Stars mismanagement committee, Black Stars mismanagement, sɛ o mismanage adeɛ akyɛ a, Deɛ bɛn. ɛ explode at a level. Nti yɛn saa bonuses naa ne yɛ tuatua naa sika bebree naa no, ɔn sɛ ultimate level ne 2014 deɛ kɔsi wɔ Brazil no. Saa na wei nso so mismanagement no sɛ Black Stars players ɔmo di nsɛnhunu wɔ Baba Yara Stadium ne yɛ gather ɔmo into an air condition bus na police for drive ɔmo through na ɔmo de ɔmo akɔ. Nti at time they feel dissociated. Secured and they say, ɔmo nye obiara so. Asɛ o they owe dabi dabi, asɛ ɔmo they owe, they don't owe you anything. Yɛn yɛ yɛn yɛ de yɛ carry and yɛ bɔ. Nti Salisu bɔ bɔɔl a, ɔbɔ ne te sɛ me na me wɔ me talent na me Na ɔfa me mo. bɔ m'adeɛ. That is the point. It is the reason why nti that is at the level of when you mismanage o mismanage adeɛ ne yɛ kan ne yɛ kan ne yɛ kan, wobɛgyina wobɛyɛ wobɛgyina ntenten ayɛ emergency committee. Anim guaseɛ no sɛ anim guaseɛ no boro so a, ntenten na abɛgyina obi man so ayɛ emergency committee because you know that you have mismanaged it for a very long time. Ɛno ne adeɛ a ɛno ne adeɛ yɛ mia. But Chris Hughton deɛ, sɛ okuta carpenters certificate o, sɛ farmer certificate, Dabi, whatever, ɛno anka no, wontumi mfa whatever mmɛyɛ certificate he is holding, kurom ha. Ɛyɛ shocking. Ɛnura me But one so na aka me se yɛmfa me adwuma oh yeah, sɛ yɛ Yes, ne yɛ because obi admit o, because there was a basis for that. There was a basis for that. Uyi Avram Grant a, profile of coaches a Ghana aha no, ɔyɛ second to Avram Grant. Avram Grant ekochi Chelsea, ɛbɔ Champions League final, so ɔwɔ that pedigree kyɛn coach bia Ghana afa ne bia. Uyi ni firi hɔ a, coach foforɔ bia no a yafa na ne profile ɔde ba no ɛkyɛn Chris Hughton deɛ, mesi this is a coach a wɔn manage several teams in the Premier League. No one wobɛtumi mistakenly ɛnya baako bi akɔkyi. At a point in England, he was touted sɛ woyɛ The saviour. Wowɔ Championship ne wabra na wontumi ma a, ɛyɛ Chris Hughton ɛsɛ ɔde adwuma no ma no. Newcastle, ɔde Newcastle bae, ɔkɔfa Birmingham, ɔkɔfa Brighton. Nti ɔnyɛ ne profile na ɔde ba no deɛ, but ɔbɔ three matches ne yɛtena ne yɛka sɛ Ghanafoɔ Yɛn yɛn ne yɛ kaa sɛ but akoa no ntumi nyɛ adwuma no because Wokae sɛ ne first game, Raf, fa kyɛ me sɛ maka wobɛsa aba. Ne first game, Kumasi Baba Yara Sports Stadium, yɛhu Black Stars first 11 ɛna the whole stadium erupted. Yee, afɛ deɛ yɛnya coach a ɔtumi ne Dede Ayew tra bench sɛ ne ɔboa sɛ ɔde Dede bɛba at the time a yɛhia no koraa. Ghana ne Angola, Dede anstate. Mokae sɛ Dede ɛyɛ sɛ ne wɔpira ne boafu ɛti wɔkɔ Ghanafoɔ si yee, yɛnya coach, afɛ deɛ ɔwɔ the balls na sɛ Sɛ no ɔboa. Sɛ no ɔtwɛn ma AFCON 45 minutes ɔde Dede Ayew aba. Raf. No, no, kyerɛ kyerɛ wɔ ha. Pɛ sɛ No, mekɔ lines no me so real na who metie yɛtiefoɔ no nso See, kakra. I have three boys. Ɔmo nyinaa yɛ football fanatics. Yɛhwɛ ball naa na me second born bisa me sɛ, "Ah, Daddy, why is he bringing in Dede Ayew?" Tie mi o, akora ketewa. Yeah, and I ebi a mi fi hɔ no sɛ ɔwɔ ha a w'ani bɛgye because they are passionate about football. Why is he bringing in Dede Ayew and why has he taken out Joseph? Adan wɔyi Joseph Paintsil na ɔde Dede Ayew bɛyɛ. And I'm saying, but why he's a coach? No, Dede doesn't Dede can't run. Dede doesn't have energy, so he will not be able to do the work this point. Paintsil. This is akora ketewa. Mehwɛ ni akora ketewa ɔyɛ saa analysis wey these Sani papa ne persons sɛ Raf. Ah, baako yɛ CAF instructor, baako coach under 19 for Aston Villa, baako ɛdi teams abɔ Premier League teams, etumi tena ase changes a ɔmo yɛ no yɛ sɛ yɛyi Joseph Paintsil Ne yɛ Dede aba. at a time when ɔne nana create wo first goal di ama wo, at a time when ɔgye ball na you know he has direct runs. Jordan gets the ball and he want to come back with the ball. Jordan obi the ball ni kɔnɛ Jordan ɛ trot di n'akyi na supporters ne tietie mu wɔ so. Ah, adayi, he feels that those ones have energy. So what is your even own understanding of energy? A coach who doesn't know, and do you know what happens with Baba Meki? Ɔkɔ six tackles, he lost four or we need only two duels won. Do you what I say? Oluzu ɔkɔ recoveries, nothing, the tackles, nothing, blocks, nothing. Saa coach na dwen yɛn ni sɛ that guy is a better midfielder. Yɛpɛ sɛ obi bɛsi. Nti owi a mibisa mi sɛ ada ɔmo ni ana they cannot even just check like basic statistics about player to know, ah, player no na ni input ɔmo ntumi ncheck ana? Relax. I mean, wode wo nyansapɔ bɛba nyabetrɛ ma menkɔ lines no so kakra na mentie yɛtiefoɔ no nso sesɛn ɛnora wa sɔre se Bible quotation.